Bishop, prophet, doctor. It's not a couple. Have you now? Okoji abone me. Hey, Oza, Obi, prophet, Ebenezer, Yadom. Can't say no. Now, some now can one way ya papa. Wouldn't say more, Jaika. Because said they met me a fire. Sasu ya mema meti mantra min ka bin so nam copy video bi so timu sa papa na kasa wokasa na all must speech or preach or condemn claim essay so boosti social media channel president wabaso yes sir and the baba come bit ma be president ai onyame yi ni ba ba ko John Dramani Mahama John Dramani Mahama Rwanda kasa chem sisi waka chem ofi wasa kasa me kasa waka chere me se me kama Ghana ko nyante ne baba akonso onyame endorse no e wo Ghana ko nyano so enti ne ba akonso beti ba sa be president Jesus e wo Ghana bi the nation's prophet and nobody can change it so what you say me kasa sisi me kan insurance sabro Rwanda asa kasa chem bi ne ba no hwehwe me eno ano me de ba to no mama so abi on nambia be di animi nachi oba bi enhira kese so for me catch it onyame de hira ne ma no de man na say enti Ebra John Dramani Mahama president yes sir ne baba ko besa be president bi e manager wa let me no be president ko sa ro de ya che e me man ya trainer obaba me say o mu gira wa yes sir me yi president no do be president no onyame endorse me yi a che nations so onyame ya che no sisi a onyame kasa ko de bi abrase tumi ya brade dia oh yes ne baba ko bitima be president e wo Ghana oba be ye e wo Ghana obi amode tinto e bebem wo hwe ye bia no onyame hira mani di fo asa akasa ho onyame tumi ni chairman akola ni nyini nkwachiri oba ye onyini no ni papa mfie ane papa de be president Jesus ono so be president Ghana ya prema ta kwa ya do the nation prophet one also the same president wabaso yes sir ane ba wa committee ma be president ai onyame yi ni ba ko John Dramani Mahama John Dramani Mahama Rwanda kasa chem sisi waka chem ofi wasa kasa me kasa waka chere me se me kama Ghana ko nyante ne baba akonso onyame endorse no e wo Ghana ko nyano so enti ne ba akonso beti ba sa be president Jesus e wo Ghana bi the nation's prophet and nobody can change it so what you say me kasa sisi me kan insurance sabro Rwanda asa kasa chere me bi ne ba no hwehwe me eno ano me de ba to no mama so abi on nambia be di animi nachi oba bi enhira kese so for me catch it onyame de hira ne ma no de man na say enti Ebra John Dramani Mahama president yes sir ne baba ko besa be president bi e manager wa let me no be president ko sa ro de ya che e me man ya trainer obaba me say o mu gira wa yes sir me yi president no do be president no onyame endorse me yi a che nations so onyame ya che no sisi a onyame kasa ko de bi abrase tumi ya brade dia oh yes ne baba ko bitima be president e wo Ghana oba be ye e wo Ghana obi amode tinto e bebem wo hwe ye bia no onyame hira mani di fo asa akasa ho onyame tumi ni chairman akola ni nyini nkwachiri oba ye onyini no ni papa mfie ane papa de be president Jesus ono so be president Ghana ya prema ta kwa ya do the nation prophet one also the same president wabaso yes sir ane ba wa committee ma be president ai onyame yi ni ba ko John Dramani Mahama John Dramani Mahama Rwanda kasa chem sisi waka chem ofi wasa kasa me kasa waka chere me se me kama Ghana ko nyante ne baba akonso onyame endorse no e wo Ghana ko nyano so enti ne ba akonso beti ba sa be president Jesus e wo Ghana bi the nation's prophet and nobody can change it so what you
aseɛ mekasa sɛsi a meka nhyira asɛm no awurade asa akasa kyɛ me biom ne ba no nhwehwɛ me ɛno ano no mede bɛto no mama so abi ɔnam bia bɛdi anim n'akyi ɔba bia nhyira kɛseɛ sɔfo meka kyerɛ wo onyame ne hyira ne ma na ɔde ma nam aseɛ nti yɛwura John Dramani ne mama president ne ba baako bɛsa bɛyɛ president bia ne ma ne gyina hɔ a bɛtumi ayi na ɔbɛyɛ president no kɔsɛ ɔde ayi akyerɛ mese ɔmo gyina hɔ a mɛyi president no na ɔbɛyɛ president no onyame endorse no mɛyi akyerɛ kɔsɛ onyame ayi akyerɛ no sisi a onyame kasa akodeɛ bi abrase tumi yɛ awurade dea ne ba baako bɛtumi abɛyɛ president ɛwɔ Ghana ɔba abɛyɛ ɛwɔ Ghana obi amode tinto ɛbɛbɛm wo a wɔhwɛ yɛ bia no onyame nhyira onyame tumi ni akola ne nyini nkwakyiri na ɔbɛyɛ onyini no ni papa mfie ane papa de bɛyɛ president ɔno nso abɛyɛ president Ghana yɛpɛ ma da kwa yi adom the nation prophet one ɔsɔ fɛsɛma president waba so ane ba wakɔ bɛtumi abɛyɛ president ayi onyame ayi ne ba ne baako John Dramani Mahama John Dramani Mahama awurade akasa kyerɛ me sɛsi a waka kyerɛ me ofi ɔsa kasa meka sɛ waka kyerɛ me sɛ mekama Ghana pɔ nyina nte ne ba baako nso onyame endorse no ɛwɔ Ghana konwa no so nti ne ba baako nso bɛtumi asa bɛyɛ president ɛwɔ Ghana bi the nation's prophet and nobody can change it so what you say meka sɛ sɛsi a meka nhyira asɛm no awurade asa akasa kyerɛ me biom ne ba no nhwehwɛ me ɛno ano no mede bɛto no mama so abi ɔnam bia bɛdi anim n'akyi ɔba bia nhyira kɛseɛ sɔfo meka kyerɛ wo onyame ne hyira ne ma na ɔde ma nam aseɛ nti yɛwura John Dramani ne mama president ne ba baako bɛsa bɛyɛ president bia ne ma ne gyina hɔ a bɛtumi ayi na ɔbɛyɛ president no kɔsɛ ɔde ayi akyerɛ mese ɔmo gyina hɔ a mɛyi president no na ɔbɛyɛ president no onyame endorse no mɛyi akyerɛ kɔsɛ onyame ayi akyerɛ no sisi a onyame kasa akodeɛ bi abrase tumi yɛ awurade dea ne ba baako bɛtumi abɛyɛ president ɛwɔ Ghana ɔba abɛyɛ ɛwɔ Ghana obi amode tinto ɛbɛbɛm wo a wɔhwɛ yɛ bia no onyame nhyira onyame tumi ni akola ne nyini nkwakyiri na ɔbɛyɛ onyini no ni papa mfie ane papa de bɛyɛ president ɔno nso abɛyɛ president Ghana yɛpɛ ma da kwa yi adom the nation prophet one ɔsɔ fɛsɛma president waba so ane ba wakɔ bɛtumi abɛyɛ president ayi onyame ayi ne ba ne baako John Dramani Mahama John Dramani Mahama awurade akasa kyerɛ me sɛsi a waka kyerɛ me ofi ɔsa kasa meka sɛ waka kyerɛ me sɛ mekama Ghana pɔ nyina nte ne ba baako nso onyame endorse no ɛwɔ Ghana konwa no so nti ne ba baako nso bɛtumi asa bɛyɛ president ɛwɔ Ghana bi the nation's prophet